ayɛ fɛ. Ah, nso ho ayɛ fɛ too much. Top no nyɛ bad. Meda ase, Queen K Closet, Spintex. Yo, ɛhɔ na wadu. Ah, ɛyɛ abena kwan wa wokɔ ayɛ akae me. Ɛgya Fauzia Karim, baabi a obi abɛkyia Ayo, Hajia, woyɛ adwuma no too much. Hajia, Nyame nhyira wo paa. Amen. Me nso gyere na ɛhyɛ me saa no. That's wonderful. Ɛfɛ. Daily Graphic de ɔbɔ krataa no na Meda ase. yɛde hyɛ aseɛ na abobolosifoɔ nie, adwadifoɔ no asa aka wɔn ho so wɔn ahu sɛ Kantamanto abɔ apata, nti wɔn nso abɔ wɔn deɛ na wɔn bɔ yi. Ɛwɔ mu, aban no yi wɔn firi hɔ deɛ nso wɔn afiri ase a wɔbɔ sisi yɛsɛ wɔ ekura atra picture wotumi sɛ wɔn twa yɛ akyɛ so wɔn abobɔ koraa. Ɛno ho asɛm Daily Graphic de ɔbɔ krataa no na asoafoɔ 6 yɛagye wɔn mu atum, nti wɔn hyɛ wɔn nnwuma ase. Na minister yɛyi no sɛ wɔn kɔhwɛ fisheries ɛne aquaculture so ɔbɛ reform illegal fishing no, ɔbɛhwɛ na ɛho nneɛma no wɔsiesie ayɛ ne yie. Ɛsɛ Mahama Ayariga, wɔno na ɛyɛ majority leader, Bawku Central mmarahyɛ badwani. Nti wofa Daily Graphic a, deɛ ɔbɔ krataa no nso wɔ mu. Na yɛkɔ The Inquisitor, deɛ ɔbɔ krataa no mu nso a, mampanin John Dramani Mahama de to clergy n'anim, wɔnyɛ active biribiara mu. Biribi nkɔ yie amamuo no mu a, moyi wɔn ma so kyerɛ agya, wɔmmɛhwɛ no wɔn asiesie. Na wode kɔ nsɛm foforɔ mu wɔ The Inquisitor anim ha sei a, Dade Kotopɔnfoɔ NDC no wɔn bɔ Dr Abe ne Dr Boama aba soɔ nnɛ, positions ahodoɔ a wɔn mu anya. Afei Adenta adehyeɛ nso wɔ gyidie ne awerɛhyɛmu wɔ Owura Ramadan mu paa sɛ adwuma no ɔbɛyɛ no dikadikadikadikadika. Ɛno ɛyɛ The Inquisitor de ɔbɔ krataa deɛ anɔpɛ ɔreka no. Daily Analyst de ɔbɔ krataa no nso nneɛma mpanin aba abɛkyerɛ mu deɛ nti a wɔamove Information Ministry no akɔ presidency, sɛ bɛyɛ a communication biribiaa ɛba abɔnten biara no, yɛnim sɛ clearly ɛfiri aban hɔ, ntwitwitwi bi anim ma matramakɔ biara nso so mbatabata ho ne adeɛ. Daily Analyst de bɔ krataa no nso deɛ no Mahama Ayariga nso ɛnɛ majority leader, wɔno na ɛdi anim no, ɛno nso aba. Afei Reverend Engineer Edmond Yirenkyi Fiankɔ, ɔno ne yɛ appoint no sɛ director general bɛhwɛ NCA ɛso. Ɛno nti ɛno nso ɛwɔ ha. Mea me nipa Jemfi Felix, ɛna ɛnɛ wɔno nso ɛhwɛ akyire sɛ director general ma National Service Authority. Ɔno nso ɛdeɛ ɛno no Owura Ɔkɔbɔn nso nokora bi anim, ɔsɛ korɔ no bi a yɛ allege no ho nokora bi nso anim ɛwɔ hɔ. Aban nso ama sika 1 million Ghana cedi, Kantamanto fire victims wɔn mo nye. Na Kwada sofoɔ deɛ no ka ho anaa? Okay, wonya Daily Analyst no nso ɛdeɛ ɛno no. Daily Satellite ɔbɔ krataa no nso Any where are the women ministers? NGO questions. Nti ɛno no ɔmo bisa mmaa ministers no ɔmo wɔ he? Ɛno nso ho asɛm ɛno no. GJA clash with Mahama over Information Ministry. Nti wohwɛ dɛ ɔbɔ krataa no a mede kan kan yɛ na wabɛkyerɛ mu deɛ nti a Ministry of Information akɔ akɔhyɛ ɛyɛ presidency. Nti aha no deɛ wɔ bisa sɛ adɛn na Information Ministry no ɛwɔ he? Kane mampanin John Agyekum Kufuor nso de yɛakɔ nsɛm na ɛma Reverend Wengam ɛne ne maame ɛda fam. Ti Daily Satellite de ɔbɔ krataa no, ɛno nso ɛde aba. The New Center de ɔbɔ krataa no nie: appointment tension brews between Opare Addo ɛne Basantele. Basintale. Basantele sɛ ɔha. Nti ɛno no The New Center de ɔbɔ krataa no, wokɔ mu a, detail no wɔ mu. Ebi firi ha, firi ha, firi ha saa keka tire bɔ mu saa. Nti ɛno nso ɛho asɛm no ne yɛsɛ NDC tax bi na ɔno nso so abɔ awura ɛyi commissioner general hɔ, GRA panin a yɛyi no so, ɔmo mpene so ne adeɛ. Nti ɛno nso woba The New Center, ɛno nso aka. Ɛna crime rate in Ghana lower than Canada, Greece, Australia and others. Dr George Akuffo Dampare, ɔno nso na ɛka sɛ IGP nso ɛdeɛ ɛno no kaa nkwanhyia 2024, yɛn nuanom no yɛ abusua papa bi a nkwanhyia de wɔn kɔ yɛ 2494. Ah, emu ɔya dodo. Nnipa 15,607 ɛna wɔn nso apira ɛnam nkwanhyia kɔpɛ tu a de bɔ krataa no de aba. Abena ha na ɛbɛma kwan na de bɔ nkrataa no ne anim nsɛm deɛ no yɛde Afia. Nti kɔ so abɔ adwuma no dendenden Meda ase saa paa. no.